Hey, when was Yura? And yes, see you, Kuropong Pan or Attic. Yet Nancy say, them who ye a NYANSAPO Casam for Niswa. Na ye bania babisane and some who win him. Na man union or much in NYANSAPO Quasono. Ye be sanding about dream back on Sonne de Guana yedi amamo. And runting as I say, Umasa Casam for you no. Sabia you hear some more. Na subscribe na like it. Na a ya yen some near do media ye dinner hano. O say, na de ma afofro no munya bi ehwe. Esan say. Eye Asante and Ghana kasam for ni kan ye kire atetesem afutusem abakwasem amanyosem kakra fra eto da ne de anigisem kakra ne de awono na empanyinsem ene nemu a abrabom suahunu ene afutusem ni nyina ka ho bia eboa ema ene ma konkan aha ena nananom ahodo a won wa Asante mantem ha won mu bi dodo na won tenase ne won hwe na won fasebe aba edifiri mu enye won mu kuro eho amamre ene amane na won mu edibu won man enu ntisa won so wa hanma onye wo yiraba wo right place at the right time enti subscribe na fama me wo NYANSAPO je so ma me se yesane no badwemba ekwan so ewo hono yenko na yenkodi nkomo ya hyase dada a yetieti nkuro na empanyinsem ne ade a ene ye toso no so ye de ba bewum na ye de amamo ewo hono okofo tentama yemu akwa abane yemfamre NYANSAPO so ye buru se wo mpom ye nyame adu jo yemso ye ho ye tiene ye bedi mi edi nkomo ho abusua ye betimi ye die na ene nkomo ben na ye ba bedi ye da so agina bu akwa ne mpatam ye nyamfiri honom na ye wie bu akwa dada wa ante a ya ka akire wo se ye fa ye sebu akwa so enti ne benya ekuro no ye wie ye no ya tra ne mansia ama mansia kra ya kire mutiawa e de afa kofuo dua ho amien se ne baabi a ne mpatam fo mu nyina aba behia na omudi wonu ndwa ena yenkohia ena manhia ne da ho no ma mesremu enye sikadwa baabi a ewo no ho asem na ye ka ye wie na ye kokofo dua eben manhia enye poe mantam de na ye ma ye hu ye se eye ohini bi ne kondin a wo kon ye e de bo Asante man ye no kokofo dua kokon ye e di emu nipa bie e fa wonu no mu bepi ha no ena be kokofo dua kro fufuro ofodua kro fufuro a ene adane kofodua ewo ehonom na ye firi kofodua de a ene na ye de yani echiremu na yakoye ne yankasa ye mampanyin dada jonajekum kofo ne kwan so na ne kwan so ye nnu ni krom da aba de ne yesi Akropong a wo se ni suku ase eho na Osei Tutu entro so school ewo a edin no eye Opemso Otumfuo Osei Tutu onu ankasa na ne din eda se school no so eho na me nso me ko school a me wieye baby ha ni honni kurasi wo kama eho na se ye gina round about no so pe aka na egina na ye betie abakwasem ansakra na yewura ahemfie enu nti kame ho na ye nkɔ ne ne abrewa nkodi nkomo abrewa we de wawura me ankasa me krom se ho na me ko school Osei tu me yo brempon me yo brempon nti enye nwanwa se me sa ye Otumfuo brempon se me nana pramso hene waka Otumfuo brempon no na me sa akɔ abrempon fo school tiɛ se metwa fufuo ma ne tonkwam na wo de mu aye ya sa eti abrewa yensua de apia na anko school papa nanso be ndey ebe fan sa me de me ko school papa sanse me nana da so di ade a me ye ode hye prekope sa wa Asante mantem hanom nya asem ketrakra eti ene Akropong enkomo be na obebo yen Akropong enkomo a bebo an se kane no ni nipa ni bitu amantu ni abehwe baby amantu ni ye di ade echi manza tuye ne se ye tie kurom he ebi kurom ni ha me ne me ma ne me busua ye te ha ekun bi aba dendendendende ye hwa ade ye kuro no be ha na me ne me ma sefo me se mo me yenko entiri ma yi mu kura ne yenko pe baby ntena na ye firi ha ne bi asebunu mem eni akwetana Asantefo ni ye tu amantu a edi abiduru ha na ya pe baby abu ye sesen ebu ye sesen wie be pe kurura asase ni wira na yakope no bi a ye firi wo man wo so ena eja akokon nti yesuro ni yaba ye be pe baby atene nti bi duru ha baby ya hye ho
nanso ye deni a asase ni wura wasi ehwehwe ni wura asase wura a wo hwe santimeyi na wadawroma wo de ho be mayeni a yatena ho eno ni amantuo no ese watu afiri wankasa wo kurom wo mem ekọ oman fufuru mu si watu amantuo okay yo yanto aso enti nkorofo bi so tu amantuo saa ni wo mbesue ahai beebi a ekropon we wo mbebo yesisin wieye no chese ne dom no doso nti we yesi ni den fie we yesi ni dai we yesi ni no debi pepe asasi wura makosue makobura mane yentime ntana hasa ena wo de koe kobo yewura opemso amane no so bate mema bofo aba no abehwe kuru no sede eti yes when the asante mewura kra na satem omkobo na mane okay enti no otu bofo na obaaye no na wo behwe ye no na kire se kura a wakekere nya asem ketewa kwa no si ewura enye sisin bi o kuropon pa no wakekere na se wo no batna ho no wo di ka sha asisi wo no madan me na abonten eye dani a we be si dan no atene we on ne mane ne nana no ne busuya na se aberwa yenim se nka wura obi fie ana obi memu a udi ka akora kokobo amane anza na wa ma baabi amu akwa ne de se kwa yitu chubu ba baabi abedru ofisa opebia no na wo wagina na wakope asa winya baabi a odi witiri beto ofisa wo be nkuku no wonkaka wo nana no nketewa mpanyi so winya baabi mu wo musie bossesi ni wiansa na wakochina akopa abomam ne ewura ibi so ho ana eja wo hini bi ben ho na mokosye na no akohunu yiwura na wape baabi ama ese we mo no de no madi ka sisi wo no adan kra eja na wadawro mu se kuropon pa no akekere nye kuro ketewa bi nye kuro ketewa kuropon a woni ne do ntine de be ya ne se si kuropon no akekera se wuntimi mfa no kwa enti wo ma ne ba bi na be hwe ho ni se sa na ti a me bayi na mo so no obi di wu mo so hine wakọ chechiri wo kuropon de a wa na ye kwaye na abehye mu a chechiri yesisi wadan ne ade de nanso yentimi mfa ho ma wo saa sanse oye kofiri kwa mu ni yentimi mfa ma se o ene achechiri ene ye wa yi wo hine na ene wo ni so na mo nya ne saa rebi o ma ne bakodi wu mo so enu nti na kuropon chidomfo no oka ho sante hine ma chidomfo no eye wo mo asebie kronto o mo ben sante hine ye sante hine ma ne ma ahene ma ne chidomfo no tinu watena se anu wo mo twa no ho ahia no so wo makwa ma obi medi ye papanya asechira no chidom wo mu na abodi chidom dom aya boro na samete ase yi a sebie kronto opim so nyansem ne asante man ne zede nananum si kikire ye no obi a wo bebo mo ban ye se ne be obi emefiri mawra no medi mewudi mintimi nkofa madamfo bi mintimi nkofa mekura babi mintimi nkofa sebio obi hunu bi a wo meme ne mom no me a me bade so obetwen ama ya bedi wo papa ewudi a wa wasede enti yemfa memfa me a me manom na enye mechi dom nananum so no mu nim nyansen nesa akoyese mampanyi dada adwo na jikunkofo ebe ye Ghana mampanyi na ofa ni nia adokofo ebe defense minister se asrafo nyina ro na obehwe no wada no ti se ne wo da no na obehwe na wunua ya betumi dia me asa ne wo sempa enti ekropon ye chidom eye sante hene ba ene di kuro no wachechire kropon nenso no kuro ni nyawdia asasere nyawdia satem kuro bia meka se na akwankoko no kuro bia na akoto amanya ko ade yensa ase dada nti enya afe na wo befa mo adwe ye ne yete ho ya brankasa wo aba na se wotu amantu no abewura ho a enya wodia nti ho ye me badia ba mehwe na wonni mo so wo munye ni wira nshenase wo wira no no ambosom no
so obebo panyini bi kura ono ana koma mu na obebo panyini bi se wo so bi a di kwentere di kuro no abontenom yi aprapra no ne de wubo ne ade ani kwenti hene no kuro ni tiri na wo so obo ho. Oh, okay. Esa yen se da ma wa kunya papa bia bi se wo ye hoho eno ya hoho akunya di hie ni kwentire sa na de hie de odi kwentire se wo ba sue kuro mu ha ne kura ne hwe ne se ye adwuma bi na wo bo modene wo ho a ibetimi abu kwenti hene. We dey mate ne bere di kan kura sa kroniti hene no enhye da nye adesidwa nti wo de hye okodi bia yesese wo de udi bra ba fam nya sa atoto ho ase ma ni bi kura ti akonya bi sa de ye betimi di amaw se mom na mba chichi se ne wo na wa betana ho nti obebubo nkonwa sofo se nana widi etu wa hene ba se obubo ni nkonwa sofo ti nkonwa sofo na obebubo no kwentire ni akwam jaase ni adontere bunkum ni fa nese ma me mfa me ya me ho kra nya mfa to ho nese abrewa se mitie na na di atuo ontumi nkasa obema me kya me anaase obema me kuntiza nse me ye de hye wo ye de hye wu bi kuro wo ye baby de hye sa ontumi mo kya me ana kunti na me anso me wo me kwaje se wo busia be ma akwan wo busia ma akwan ma ngodi kunti hini obi wo ho a akonwa wo no pa na wati obi kurum na wapene na wanya kunti hini ana adonten hini ni kurum akonwa to no kope dia dene ma no watena ha ache we ya adonten hini wa ha na si nyin chance so yim kuro na me pe hodu kura dia mfama cause wan kasa na wan value wa mu wa ma wo bo anye den ode hye a wutimi di akonwa ankasa na okoje se di bi se to a wuntumi nye ya na me ka bibi se me papa no we hia akonwa ho de hye kan woni no wose le bi kwabna je na akosuku onu wodi dam so be fa efie jan sa adobo wa no tin papa ye no ho se chia me so nya akonwa anu ne na ano na mo ba ho ye bona baso no okay so konkodire mbum wo ja ne de hye ne to ho konkodire pe wona nanu japade ya no se de be ya enyira. Okay. Na ese we nu no wo mo chichi kro wie ye kobo amane wie se sa sabio enye akura bi ni achichi eye kro pon ankasa no ena opemso sa atemo no santehina no ho ese ye ne ba mum emra no mehweso no mo mesom no abre na Osei Tutu di kan ye okay Osei Tutu opemso the first yi ni be ne bi se ni ono mehwe ho ni kuro no meye ne dia ene ma yenya kropon no ise na yese wo chami na tu kuro yidi o bofo asebe ya opemso tu no ona tu kuro yidi kropon pa no achechire ena aka ho edi besine kropon no kodi so wode ne ba no kodi se kropon no so na nya wo dia kropon mo so na aka ne so mo wone ma mo de tutu di pa o asem ne ba ya na aka ho e de na abeka kire kropon fo no de emeka kire wo mu an se sa entoboase a na nanu a obekekere ho no obebo akura no wode sa entoboase no ko ye wire anim no tinu wonya adom ewo ho ye behwe ye wure yi bofo ma na behwe ya wo hu nsa ade a waye kura wafomadi tikiri kropon mu ya wa antete no na wo ka kire ne se emu me ba na emehwe ho na mo nhye na se ni kuro ni nya me ba ne dia ya odi bebo bi chido obe kama ho no odi abebo mi chido nti ye wira ye ne sa na obi ye hwehwe enemu a mo wa kropon ho ne mo a mo ben se mo nimu a enne me ka okofo poma me ka amomate se asante bibia wase nti asante te ase ne bo sumu ye bibia bo hu se panyini wo a ese bodi ye ni die ma no eti nananom kropon fo mo hu se de mu kuro no
amamre ne abakwasem ne seni hu sitie enye kurokitwa se de na na hye ya se kire ye ne se kuropon na mo bekekire ene ade nya asem keto ho enti mo nkoso anamu ni ene mo nya ya asabia mo nya school pon kese wo ho no mo police station wo ho court ene bibia wo ho no ma enya asem keto a NYANSAPO so no ye de mo ba besi na abrewa enka me re ye fi won se kuropon ya ye ka ho asem kuropon yi no memfa se Osei Tutu school no esi kuropon fo wo no ma asase so na so school no kwa ye wura kurobi ye friend se Isase ene kuropon na bomawie eno wa abasem bia na wa abasem se kane no se kuropon no a ye wura ede ne ba ekosi ano a kuropon no ebe ye wura ba de ano ahoho foforo a wo mu firi baabi ne nso ye bepe baabi atena no kane na nanu wode hye te ha wa ma me ka no ho mfa mebu mu wode hye te ha no eno ne yese wode ne hye ono wato hye ma ubi enti ne ye ka wode hye ena nonkofo fa wo dom no ko eno ne nonkofo no ena wode hye wode ne ho no wato ne hye wode ne hye enti wo dom no a wode ye ba no fa ye ko ha so ho wode ne hye ni o ba de hye ni beni ye wa ha aha na de ubi ma ha enti dom no a wone ye ba no monko ni sei fa dom no kwa ha enti ku duru ho no no akuduru ade hye no bi ahenhye bi sei se ha de nonkofo ni gu ho enye nonkofo se ekotoye na mu wo dom no a wode ye ba no fa ye ko ha be bia me ne ma de hye tie ma hye ehye no me na me de me hye enti na bi wo bi wo ho a no wo bi firi mu no wo be pa akonwa bi apre ubehu se ye beka yese ye ka de hesem ye beka na wo de hye na hudi agyina na waka na wayi wa firi bu abo wo na nanu dom ne ye mfa ye nkwa ha ye ne ye de ye hye ha ti akonwa ye da ha ye ne ye de ti wo beto no no o won kwatene san yase duesa ye fenisa isa okay isa yase ha ase ne da ho kakra ne mo nko tena ho okay ni isanse okay isansefo enti nyam nwanwa to aso saa won se wo firi ho no nso kra na akọ baabia esu a ye friend say yabea eno na Asante ne baabi kwase kakra yi esom ye me nya nsuo enom ene ade a ho de bibia nse da so kuro ni bi wo ho a eno de ene ye de nsuo mu abe no na atu ni de ye fere ho mu abe so okay abrowa ye da sepa kamere ye fi elisa abrowa de ahye mama nti enua no sansefo ye ntwamu anya mo nso mo de eno no nti ye nyina se de sikeke ho bomu ne ye ade ma ne ye fe no ye nto aso na ye nko ye nim se de medical aka no kuro ba ko a Jonajekum Kufo Amadapa ba His Excellency former President of the Republic of Ghana woni ni nua aye adokofo no nyina wo mu pefa mu eje ntete e wo Osei Tutu Senior High School a ene yi eda so e wo hoyi ena mo ne mo ade abe ma mpanyini enti enye kuro ketwa sa ene da ho wan kasa nso mo de hye me nso ma famu afi a me ye obrempon ena mete enti obi a wako oti bia no ni din obrempon ene di kai obrempon ne ba na odin na aka no ato aso na akwa kusinti ha ene yenso yedi sie na yasoroso na yako midin ene abusu apani owusu aduomi bomoden na subscribe na share na like na fo adwenche nso fato ase fa mai ma remfi say school fees no be na motua no wano number ne 78 e the screen na no enkofa baabia na akwese wonam sebua ekwan so ya hade se wokofa sebua kwan so obi bebu no ayo frakadam ebua fa so edinsia ebeda ne nkono de hwempo aduro adane wanantade ti number na ene ye control a betimi afa so na oni NYANSAPO fo edi nkomo ya mamu nyina ammo ene hwa wodi ahenewa Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya